Medɔfo mmakɔaba ɛde ba Emergency Ghana TV ɛso. Ɛnɛ yɛ story a yɛn nsa ka ɛwɔ ha sei no, maame bi ɛde n'asɛm abɛdan lɔsi ne tiefoɔ. Na asɛm a ɛnɛ ɔde aba ne sɛ, egya ɔne bɛrima atena na bɛrima no ɛyɛ ne nneɛma bi a n'ani ɛnye ho. Egya mpena atwe yi bi ɛna ɔmo twe, ɛna sisi a no bɛrima no ɛyɛ atwe ne di. Ɛne nti na ɔde aba abɛdan yɛn. Na mmaa no bi wɔ hɔnom a akokoduro a mo kura no, Nyankopɔn koraa ɔbɔ wo ba ewiase wɔ mu koraa no, sometimes na otumi hu saa akokoduro no a mmaa no bi kura no a, otumi bisa ne ho sɛ, "Ei, mmea na mebɔ ɔba asase wɔ so na akokoduro wɔ agyeɛ me koraa menyɛ bi." Obi a wote baabi na bɛrima ho nti no, woahyia bɛrima wɔ Facebook na bɛrima no aka kyerɛ sɛ bra na bɛsra me ɛwɔ Aflao, ɛna ababaawa wei afa kaa ɛde akɔ hɔ no, na nsɛm a sisi a esisi no, ɛna ababaawa no abɛtena fidie mu ha se a ɔreka n'asɛm. Ɛne nti no, yɛn nsɛm mmerɛ na ɛbɛkɔ ne akɔ akɔhwɛ video no aba. Yɛba a, na ma bɛgye w'adwenkyerɛ ɛde afa asɛm wei ho, because asɛm wei deɛ, akokoduro wei deɛ, mehu bi da, menhyia bi da. Nti yɛn nsɛm mmerɛ na ɛbɛkɔ ne akɔ akɔhwɛ video no aba. Subscribe na like na hyɛ nso ɛmfa mma afoforɔ, ɛsiane sɛ story wei deɛ, wadamfo bi akɔ mu anaasɛ afei na obi de ne ho kɔ akɔhyɛ mu, ehyia obi wɔ Facebook, afei na ɔde ne ho kɔ akɔhyɛ mu. Share video wei ɛmfa ɛma ne nkɔ ne nkɔhwɛ video no ɛmra sisi a. Mpatsɔ, na sɛdeɛ wosi kasa dɛ sɛ biribi ada yie, eti deɛ mepatsɔ mo mie gate no ma no ɛna neɛ wɔn san kɔ. Biribi ada yie. Wogyi di? Bahyɛn. Mepatsɔ, na yɛfrɛ wo sɛyi? Bahyɛ, yɛfrɛ me Akɔma Rita. Akoma Rita. Odin a wode kɔɔ sukuu, borɔfo din nyinaa no, Akoma. Na fie nso yɛfrɛ wo Maame Akoma? Efie yɛfrɛ me Akos. Akos. Ɔbaapa, bɔ me nkɔmmɔ. Wo ankasa, Maame Akos, wote he? Wofiri he? Woyɛ adwuma bɛn? Bɔ me saa nkɔmmɔ hɔ kakraa bi. Bahyɛ, me da ase. Bahyɛ, mefiri Asante Akyem Obogu, Dwaso area. Na mepam adeɛ. Wade pam no, fashion designer foɔ no bi wo na wodwidwi a na ɛda hɔ a na ɛhome no. Mate wo nka paa, ate sɛ wodwidwi a. Sɛ mmɛgyae kakra. Ɛsɛ menni hɔ bi o. Mmɛgyae. Wagyae adɛn? Sika no ba? Daabi. Yo, ɔbaapa, anɔpa yi ɛkwan so? Pahyɛ, anɔpa yi deɛ ɛyɛ bɔkɔɔ, nso ɛnyɛ bɔkɔɔ saa. Ɛneɛ sɛ nyɛ bɔkɔɔ deɛ, ama vi mmerɛ mu fisɛ sɛdeɛ wasi agyegye ada mu ne sɛdeɛ wasi arelax no, menyi ne sɛ biribi ha wo. Pahyɛ, biribi ha me paa. Ɛneɛ prɛ ma dekodeɛ ne mprɛ so na ma vɔ ayi mmerɛ mu, pɔnkye mmerɛ mu ma me. Mate. Pahyɛ, anɔpa yi deɛ mehyia aberanteɛ bi wɔ Facebook a ne din de Kwame Edem Duvɔ. Ɔde ɔpasɛm too m'anim. Agya, me nso mepene so ma na me ne kunu. Nti me ne ne tete hɔnom na ɔyɛɛ sɛ membra na membɛhwɛ ne kurom. Ɔfiri Aflawo, nti me nso mede ɔseɛ yɛ ɔyɔ na metuu kwan kɔɔ ne kurom hɔ. Nti ɔno nso baa me kurom, ɛyɛ Obogu hɔ, ɛbɛtena hɔnom kakra na ɔde kɔɔe. But mmerɛ kakra mu no, ɔbɛyaree. Nti saa time no nso na me sister nso de sika ama me sɛ memfa nyɛ ne dan ɛmfa ɛma no. Nti me nso medanee sika no maa no. Agya, mentumi nhwɛ no ma ɔnwu. Nti na mehwɛ ne mu ara sɛ nka me nsa bɛka sika no. Mepem so pem so pem so a, me nsa anka sika no. Nti didi mu ara na ɔyɛ kooko asase bi so wɔ gɔɔ so. Nti kooko no nso na ɔsɛ nka ɔkɔyɛ ho adwuma, but na ɔni sika. Nti mepɛɛ besia de maa no ɛna yɛde kɔyɛɛ kooko ne ho adwuma. Nyame yɛ adom, kooko ne baa ma ɔteeɛ. A ɛwɔ sɛ nka me nsa nka sika no na memfa nkɔto baabi a ɛfiri no. Matwe no atwe no atwe no atwe no atwe no atwe no atwe no bɛsi saa mmerɛ, me nsa nka sika no. Makɔ mpenatwe, mannya hwee, wasan abu me kwasea nso asan aka ho. Ɛno nti na anɔpɛ me se mede ba bɛto mo anim na agya, mo a moka bi wɔ mu no, moaboa me na me nsa aka sika no. Maame Akoma. Madam. Wawie w'asɛm ne ka? Patron. Yo, n sɛ asɛm yi, yɛn nyinaa yɛnni hɔ bi o. Na mpanin sɛ asɛm deɛ, wonni hɔ bi na wontee bi a, wotwa asɛm no ho bi na ade ayɛ danseɛ. Nti afei na yɛn nso yɛne wo ba bɛdi mu nkɔmmɔ yie. Mepakyɛw, wohyiaa bɛrima Duvɔ mfe afe bɛn mu? Mehyiaa no, mɛfa no sɛ 2021 to 2022 mu hɔ. Ɛwɔ Facebook sɛdeɛ wokaeɛ no. Nti saa Facebook no nso no, sɛn ɔse wo pɛ sɛn wɔ hɔ? Sɛn na ɛhɔ na modi nkɔmmɔ no, anaasɛ ɛyɛɛ dɛn na afei deɛ pasɛm no bɛsii mu? Mm, ɛhɔ no ara na yɛ start sɛ na yɛredi nkɔmmɔ, asɛ na ɔyɛ m'adamfo, but that time no na ɔne lady bi wɔ hɔnom a wɔn ba bɛware. Nti that time no a na ɔne me didi lady no ho nkɔmmɔ a na agya adwene wɔn ho na me nso mede ama no. Nti akyire na ɔne lady no aware no gui, ɛna ɔse saa deɛ ɔpɛ sɛ ɔne me ntena. Ɛna me nso me penee so maa no. Mpakyɛw saa nkɔmmɔ yi na ɛrekɔ so wɔ Facebook hɔ anaa na afei deɛ mo ate asi mo ankasa mo ankasa mo personal line mu? Na ɛrekɔ so wɔ Facebook hɔ because ɛhɔ na na yɛdi nkɔmmɔ no. Afutuo wei nyinaa na wode ma no fa n'awareɛ a na ɔbɛware ho na ne nyinaa ɛkɔ so wɔ Facebook? Mpakyɛw. Na wɔka ne Because nyinaa ɛhɔ na nso mede kyerɛ wo? huu no. Ɛhɔ ara na na modi saa nkɔmmɔ yi nyinaa? Mpakyɛw. Enti ɔde pɛrɛ asɛm no too w'anim sɛn? Okay, Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me ntena. Ɛna sɛdeɛ na woka yi, na wo se ɔse ɔne obi rebɛware, ɛna saa awareɛ no anyɛ yie. Nti a ɔ a saa awareɛ no anyɛ yie no, ɛdii sɛn ansa na ɔde ɔpɛ asɛm no bɛto wo w'anim? Mɛfa no sɛ n'awareɛ no deɛ, ɔne lady no tenaa bɛyɛ sɛ sɛ one year o sɛ 2 years ansa na ɔde reyɛ ne ho adeɛ. But ɔwaree no ankasa ankasa no deɛ, ɔse sɛ 3 months o sɛ 4 months na awareɛ no gui. Oh na sɛ onya waree girl no koraa wie yɛ. Ɔwaree no. Ɔyɛ efie deɛ nti na aka wedding ɔmo ba abɛyɛ. Okay. Nti egu yɛ no edii sɛn na ɔno nso de pɛ asɛm yi bɛtoo w'anim ɔbaa pa? Mm mɛfa no sɛ bɛyɛ one year mu hɔ nom no. Nti saa berɛ no nyinaa na mo yɛ nnamfoɔ wɔ Facebook? Na yɛyɛ free. Na ɔnni wo number? Na ɔwɔ me number but ɛwɔ mu a ɔflɛ, ebi wɔ a bɛyɛ 6 months koraa ne yɛnkasa nti ɛwɔ mu a na wabɛflɛ me na me nso ma reply no. Afrɛ no baako. Yoo. Saa na ɛkɔyɛ. Nti ɔde ɔpɛ asɛm too w'anim na ɔpenee soɔ? Pakyɛ ae. Ɛna afei mohyɛ aseɛ de firi hɔ nom? Pakyɛ ae. Bɛyɛ bosome bɛn mu? Wobɛkae? Bosome no deɛ me werɛ afi kakra. Yoo. But Nti. time a me mekɔɔ ne kurom hɔ no deɛ na ɛm sɛ yɛdi sɛ Buronya no awie o sɛ dɛn. 2022 Buronya no awie ɛna me mede kɔɔ hɔ nom. Na ɔse wopɛ no adi sɛn ansa na wɔde wo kɔ ne kurom? Na wɔde wo kɔɔ hɔ nso sɛ kɔyɛ dɛn? Wɔde wo kɔkyerɛ n'abusuafoɔ anaa? Ɛɛ wɔde me kɔɔ hɔ nom no yɛkɔɔ ne sister baako hɔ. Ne sister ne sister no deɛ ɔnim me, ne sister Mawutɔ. Ɔno ɔno ne fie na ɔde me kɔɔɛ. Nti mekodii 3 days wɔ hɔnom na me san baa back to me kurom hɔnom no. Na ne maame ne ne papa ɛ? Ɔmaame de ɔmaame awu but ɔpapa no wɔ baabi foforɔ. Sɛ agya bi wɔ agya bi te ase, ne maame abusua no wɔn no nni Frama ntam hɔ bi, ɛne papa no, wɔn wɔn mu biara abusuafoɔ no nyɛ nyɛ hɔ no na wɔn wɔ anaa? Mm, wohu sɛ Afra hɔ no ɛso but Ɛyɛ me sɛ wɔ baabi a obiara wɔ but ne sister no fie ankasa ankasa na ɔde me kɔkyerɛɛ ne sister no. Nti ne sister no na menim no. Yoo, afei yɛnte mmra yi. Adi na sɛn wo ne no hyɛɛ mpena twe aseɛ no ɛna sika gyegyeɛ no baa mu? Mɛfa no sɛ 2022 mu hɔ no ara na ɔstarte sɛ ɔgyegye sika no. Ɛna mekyerɛ sɛ ɔbɛyaree. Saa yare no nam saa ne yere ne first wife no so na ɛbae. Ɛyɛ dɛn na wohuu yɛ maame? Na ɔse girl no de poison. Ei. Ɛyi ɔde poison fla aduane maa no nti na asɛ nafu ɔkɔ private a na ɛmogya wɔ mu nti ɔkɔ Accra but ɔkɔtwa hwee nti obi na ɛfaa na ɔde no kɔɔ hospital nti ɔkɔda hospital hɔ no bɛyɛ 2 days or 3 days. Ɛna wɔka kyerɛɛ no sɛ ɔnkɔtwa ɔnkɔtwa sɛ scan o sɛ x-ray o sɛ dan mu baako. Saa tam no na ɔnni sika. Nti me nso na na saa tam no sika no wɔ me hɔ a mede bɛyɛ saa adwuma. Na me nso mentumi nhwɛ ma no nwu. Ɛna medanee saa sika no de maa no. Nti me me koraa mpo mehwɛɛ sɛ ka n'abusuafoɔ no bɛboa no. Nti mehyɛɛ da maa no ka hospital hɔ 3 days hwɛe. But obiara amboa no. Ɛna mede saa sika no maa no sɛ ɔmfa nsa ne ho yare nti no, ɔte kookoo no a, na anka magye saa sika no. Mɛba sika no dodoɔ so. Na ɔkɔdaa hospital hɔ no a wɔhwɛɛ no no, adɔktafoɔ no na ɛkaa sɛ ɛyɛ poison na wadi nti na wanya saa yareɛ no anaa? Pakyɛ. Wɔkaeɛ. Aane. Yoo. Afei sika dodoɔ sɛn na wode maa no sɛ ɔmfa nhwɛ ne ho yareɛ saa berɛ no? Sika no deɛ, wangye ammom. Ebi wɔ hɔ, ɔtumi gye bɛyɛ ebi wɔ a 20 million, 50 million. But sika no ne bom no ankasa deɛ, ɔde bi sika no ɛdɔɔso. Wɔstarte gyegye no nkakra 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 nti deɛ ɔbɛgye biara na matwerɛ ato hɔ. Deɛ ɔbɛgye biara na matwerɛ ato hɔ nom. Saa na mpakyɛw kɔyɛɛ. Sɛdeɛ woka sɛ wɔgyegye no nkakra nkakra yi na wotumi twerɛ yi deɛ, sɛ nka wotumi twerɛ adekodeɛ a na nka ɔka kyerɛ wo sɛ wɔregye ayɛ a, na nka atumi akae no o. First time no deɛ, ne yareɛ no na ɔstarte gyee saa sika no. Ɛna Second nso, eh, na ɔwɔ asase bi wɔ Sunyani. Lady no kɔtɔn asase no. Nti saa sika no Ɛyɛ na ne yere ne yere, ne baako first no? wife no. Okay. Nti na ɔne n'abusuafoɔ no, ne sister ne ne bla mo trace kɔɔ asase no so. Nti mɛfa no sɛ saa sika no ara bi na wɔde yɛɛ yɛn ho nneɛma. Ɛna ɛbɛte sii ne kookoo no nso mu. Ne kookoo no ayɛ dɛn? Kookoo no afei na na wadua a ɛpɛ sɛ ɛso but wɔn se wɔn wɔ wɔ kookoo ne mpane a ɛma kookoo no so bebree. Nti that time no na ɔmaa me de saa sika no ma no koraa mpo saa time asɛ 120 million sɛ 100 million a wɔde yɛɛ kookoo no. Nyame nso nkyɛe de kookoo no bɛsoo kama a ɛwɔ sɛ nka ɔte a nka ɔmfa sika no ma me no. Ɛnna manhu baabi a ɔde sika no faeɛ a abɛsi ɛnnɛ no. Mepakyɛw, mo mpenatwe no mu no, na mote efie baako mu anaa borɔno baako so anaasɛ na ayɛ mekɔ a na maba? Mpakyɛw, yɛnte fie baako mu, yɛnte borɔno baako so. Asɛ ɔno wɔ ne kurom ɛna me nso mewɔ me kurom nti ɛwɔ mu a na waba na ɔkɔ. Saa na mpakyɛw na Nti ɛyɛ. ɛyɛ dɛn na wohuu sɛ ne kookoo no aso? Wo ne no kɔ, wo ne no kɔ kookoo afuo no mu? Wonim baabi a kookoo no wɔ? Mpakyɛw, baabi a kookoo no wɔ deɛ mennim baabi a kookoo no wɔ. Ei! Nti ɛdɛn na wohu sɛ aso maame? Sɛ ɛyɛ a otwa no picture de sɛnde me. Na sɛ wogye mfonyin di mu a? Wonnye nni sɛ wei obi kookoofuo na wɔkɔkɔtwa a yɛde bɛkyerɛ woɔ? Deɛ nti a ɛma megye di yɛ ne sɛ last bi ɔkaa sɛ wɔtɔn kookoo no. Na lady no reha no wɔ saa kookoo no, na ɔpɛ sɛ ɔngye kookoo no mfiri ne nsam. Nti me meka kyerɛɛ no sɛ mma no ntɔn kookoo no. Nti ɔsusuu ho nso kyerɛɛ man bi. Ɛna man no nso kaa the same asɛm no ara kyerɛɛ no. Nti ɛno nti na ɛma megye di sɛ kookoo no wɔ hɔnom. Ɛna mabisa ne sista no nso, ne sista no nso yɛ aware sɛ kokoo no nso wɔ hɔ. Na wo ara deɛ Me ankasa deɛ memfaa woankɔ m'ani kokoofuo no nhunuu. mu? Mpakyɛw daabi. Mpakyɛw ansa na wohyiaa no na kokoo sɛm bɛba mu, ɔno ankasa barima no woyi afuo no to nkyɛn a ɔyɛ adwuma bɛn? Na ɔyɛ adwuma Mepakyɛw, bi ka kua no ho? ɔno na ɔse ɔyɛ doctor but me memfaa Ei, m'ani nkɔhuu tobo, n'adwuma a tobo, ɔyɛ. tobo. Ɔyɛ, ɔse ɔyɛ deɛn? Ɔse ɔyɛ ɔyɛ adwuma wɔ hospital, ɔyɛ doctor but me ankasa Ah, wohu deɛ. sɛ woyɛ, ɔkaa sɛ ɔyɛ adwuma wɔ hospital anaasɛ, wohu sɛ Hospital no wo wura mu a, adwumayɛfoɔ no dɔɔso o. Doctor wɔ hɔ, nurse wɔ hɔ, deɛ ɔyiyi nnuro, deɛ ɔpepa fam, deɛ ɔhwɛ mpa a ayarefoɔ bɛda soɔ, deɛ ɔresi bɛɛhyetie. Nti ɔkaa sɛ ɔyɛ adwuma wɔ hospital anaasɛ ɔkaa sɛ ɔyɛ doctor? Ɔse ɔyɛ doctor. Ei! Doctor de nkorabata no mu deɛ he ɔkae? Ɛno mmom de wantumi ankyerɛ. Na wokɔɔ ne hɔ nso hunu sɛ wasɔre adware Afa dɔkita atade ahyɛ sɛ wɔrekɔ adwuma da. Ɛno deɛ me mehu sɛ bi a wadrɛse na ɔde bag bi abɔ n'akyi sɛ ɔrekɔ adwuma but me mandi n'akyi ankɔ n'adwuma mu hɔnom da. Adɔkitafoɔ adeɛ a yɛde sɛn yɛ kɔn mu yi koraa woanhunu bi? Ebia me menim sɛ bi a ɔkɔduru adwuma mu hɔ a na ɔhyehyɛ ne ho saa deɛ a ɛno deɛ manhu no saa wɔ mu. Anaa ɛyɛ a na ɔwɔ car nti ne nneɛma gu mu nti ɔkɔ a ɔduru hɔ First a. na na ɔsɛ ɔwɔ car but sisi me mehu no deɛ na me mehu no ankasa na ɔnni hwee. Ei daabi wontumi nka sɛ ɔnni hwee. Madam Obi a ampa ɔyɛ o. dɔkita. Time a me mehuu no no, ɛnam ne first wife no nti no, na ɔnni ɔnni hwee. Mpakyɛw ɛhɔ deɛ nkɔ hɔ, firi sɛ ɛhɔ deɛ yɛtwi mu ara ne sampa hyeɛ so, nti wo nnim hɔ asɛm. Nti no wo kɔkɔ hyia no asɛm ne yɛreka yi. Ah me mekɔ hyia no deɛ na ɔnni hwee. Wo ka hwee a ɛyɛ den adeɛ a? Na ɔnni sika. Ɛna meka sɛ ɔba yɛ kurom hɔ koraa me na metɔ aduane ma no di. So Na ɔbɛdi ɔda bɛyɛ so one yɛ week na a. ɔda so yɛ doctor no ara? Saa time no na wanya problem wɔ adwuma no mu nti na ɔse Ɔmo ama no suspension 2 years. Ne Ei! pay maaeɛ. Ne pay maae. Na wɔnni hwee but me mehuu no da ahyɛaseɛ no wantumi anka nokorɛ no ankyerɛ me. Akyire na ɔbɛyii saa asɛm no bɛtoom. Sɛ ɔwɔ suspension two Two years years. Ne pay nti yɛde maaeɛ. ɛmba gu ato ne sik n'akatua so ɛmma. Ɛmma. Saa anaa ne pay maaeɛ deɛ na wawie school no foforɔ adɔkotafoɔ school foforɔ na wahyɛ adwuma ase na n'akatua mmaeɛ Ɔse bɛ anaa to a yɛatu ɛnam no lady asɛn. no a lady no ara so na saa problem no baa saa adwuma no mu. Na mpakyɛw na ɔsɛ ɔyɛ adwuma wɔ hospital bɛn? Hɔ first no deɛ na ɔwɔ Gɔs, Gɔs na na ɔyɛ adwuma na wɔn transfer no kɔɔ ɛm sɛ sɛ Accra o sɛ dɛn. Na ne wo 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 dako wo bɔ mmɔden de dako kaa sɛ ne deɛ mekɔ hwɛ me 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 boy yɛ adwuma mekɔ sra no Ɔno wɔ ankasa adwuma mu. ɔnka nokorɛ, ebi wɔ hɔnom a wo frɛ no sɛ wopɛ sɛ ɔmma hɔ no, last koraa me meyɛɛ, me firi hɔ baa Kumasi na ɔsɛ wɔn kɔ ɛɛ me wura fi kuro no kakra nti me ɔsɛ ɔmo kɔ meeting nti me me ka kyerɛ no sɛ mepɛ sɛ me mbla baabi a ɔmo yɛ meeting no me yɛ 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 wama wama me ama ɛna me bu fi na me me baa me kurom nti na me hu no sɛ ebi a ɔnka nokorɛ as de sɛ ɔdaadaa me anaasɛ biribi saa. Na na wohu yɛ na afei na woda so ma ne sika no. Sɛ saa tam no deɛ ne sika no abɛdi ne nkyɛn awie a ma start sɛ medan ne ka no. Seesei yɛahunu sika a wo sɛ wode boa n'ayarehwɛ. Ɛna ne kookoo-sɛm sɛ wo sɛ woboa ma agya kookoo no aso dɔ so ampa ara, wo ara wadi ho adanseɛ nanso w'ani ankɔ ankɔhunu kookoofuo no. Afei sika bɛn biom na akɔ ne hɔ? A yɛwie a yɛhwɛ a yɛkeka ne nyinaa bɔ mu a, sika bɛyɛ sɛ sɛn na akɔdi Sika ne no hɔ? deɛ, ɛwɔ mu, ɔgyegye ma me 1,500, ma me 2,000, ma me wei. Wagyegyegyegye no saa nti no me ɛna mayɛ calculation no nyinaa de abɔ mu no. Nti woka bɔ mu no ɛyɛ sɛn? Meka bɔɔ mu no, ɛyɛ 1. 3 billion. Hey! Ɛna 1 point ɛna 2.5 da akyire. Ɛsan da akyire. Aye, but 130,000. Ebi yɛ loan ti maa fa interest na nka ho. Sika na kyɛ. Ebi yɛ loan sɛ wo na ade bɔ ne bosia anaasɛ wokɔgye wɔ baabi? Obi wɔ no ma obi kɔgye te sɛ bi a efie loan a na mama na agye na me ma gye bi. Ti na me mmom na me tua ho interest no, wɔyɛ aware. 27 million bi kura mpo wɔ mu a ɛnam saa kookoo naa so. Ɔstart ate kookoo no first one, wosi wo ni sika, ɛna mekɔ bɔɔ besia 27 million no, efie besia no bia ɛna mede maa wo. Meba, meba. Abusuafoɔ, mommra Facebook yi na yɛn nua baa Akoma wato ne bo ase atwerɛ ɛdɛm ɛ ɔha wei kora sɛ Kwame Ɛdɛm. Kwame Ɛdɛm. Kwame Ɛdɛm Duvɔ ane watwerɛ ɔno ankasa na asese o, ɛna wakurukyire na ɔde abrɛ yɛn a yɛde ato soɔ. Nti sɛdeɛ wohu no saa na yɛn nua baa Akoma wɔsɛ wɔgye 33,000 na wɔgye 1,004 na wɔgye 1,006 na wɔgye 1,000. Mepatwɛ, bra Facebook sisi a wabɔ ne bosia nkakra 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 nkakra. Wotumi sɛ bɛrima no so to ne bo ase na ɔde ne kafre katwɔ, kafre katwɔ, kafre katwɔ. Yɛka ne mmienu bɔ mu a, ɛyɛ Ghana sika yi 130,250, 130,250 Ghana cedis. Kane tete sika no ɛyɛ 1.3 billion two ayi 250,000 ɛta akyire. 1.3 billion kane tete sika no ɛyi wei yɛ apam dadaa no. Ɛne nti yɛn nsa ntoa so. Ɔbaa Pakos. Madam. Mepaakyɛ wo, wo ankasa wohyia ɛbrɛ yi na adwene a ɛwɔ wo ne ne mmienu ntam ne akɔma a wonya maa no na ɛyɛ deɛ ɛkɔ awareɛ mu anaasɛ na wowɔ adwembɔne fi sɛ nka obi a wo ne bɛrima teɛ mu di dɔ deɛ, ɛyɛ dɛn na wɔbɔ ɔbosea akɔkɔkyerɛw yɛ a wɔtumi atwerɛ ɔbosea nyinaa na sɛ na wonni adwempa koraa wo ne ne ɛde te o? Madam, ɛnyɛ sɛ meni adwen. Me mehyia no, me meyɛ obi a adwenbɔne ni me tirim. Asɛ mefa sɛ ɔni bi nti no me meboa na na sɛ na meka sɛ ɔyareeɛ because that time sɛ wɔanya saa sika no a, by this time nka wawu dedaada. Wo sɛ nka ɛhɔ deɛ nteaseɛ wom sɛ wo ne wo mpena teɛ, wo ne wo kunu teɛ na ɔyareɛ na ebi nni hɔ, woammoa no koraa na ɛkora yɛ koraa kɛbɛka yɛ sɛ wowɔ nipa bɔne na wode ayarehwɛ no ɛto nkyɛn a, bosea a aka yi nyinaa menyi ni sɛ na ayaresa deɛ wɔ mu biom. Ɛna dodoɔ no nso yɛ kookoo no. Kookoo no nso ka ho because sɛ meka sɛ kookoo no, ɔmo wɔ menim sɛ pollination na ɔmo ka ne biribiara. Pollination wɔ hɔ, pruning wɔ hɔ, eyiyimu no ne adeade no nyinaa. Ɛno no ɔmo kɔyɛ ɛno no, ɔyɛ no every year biara. Last year no sɛ ɛm sɛ ɔyɛ n'ahodoɔ bɛyɛ two times. Ɔde kan yɛ first one no, ɔtwea ɛm sɛ 100 million sɛ de bɛsa anyɛ yie, ɛna ɔmo san yɛ ebiem. Maame, misa wo, afe bia wo so wɔyɛ afe bia na ɔbɔ wɔ hɔ bosia? Sika no deɛ wɔ mu a Yɛnhwɛ kookoo ne deɛ no, yɛhwɛ kookoo ne deɛ no, afe bia na ɔyɛ no na ɔbɔ wɔ hɔ bosia? Ɛyɛ me nana mma ne sika ma ne de ɛde yɛ. Mo sɛ afe bia na ɔhɔ ɔbɔ wɔ hɔ bosia a, ɔgye afe a na di kan deɛ, na di kan koraa wohu no foforɔ no, afe a na di kan koraa ɔbɔ a ɔbɔ ne bosia no, otuaeɛ ansa na yɛwura afe foforɔ mu? Ɛno deɛ na kookoo no nya nya mmaa, nti mimi fa ne sɛ kookoo no ba a ɔte a, me nsa bɛka saa sika no, nti na mede saa sika no ɛrema no. Na sɛ afe deɛ, ɛdɛ a kookoo no wobɛte so afe ɛno na ansa na mɛmɛkyerɛ wawura sɛ n'afe foforɔ mu, nti emu baako no edi nkan no wantua koraa no, ɛyɛ dɛn na emu adi ɛkɔ adidie ma mepatwo yɛ ɛna wɔsan de bi mekyerɛ kɔ sɛ ka odi ho? kan te saa kookoo first one no, ɛno na mɛmɛkɔ bɔɔ besia saa 27 million no de maa no, na ɔkɔtɔn kookoo no, nipa no de kɔ bɔda no so ma ɔmo kɔkyee kookoo no. Nti Mahama baa so yi a na ɔmo de kookoo no maa no. Saa kookoo no na wakɔtɔn na manhu sika no. Ɛna last year wasan ate kookoo no so a mensan hu sika no. Sister Kos. Madam. Ɔbaa pa Akumaa, sese wo ne Ɛdɛm akasa akɔsi sɛn? Sisi ne deɛ, fiti since a mehu no na ɔgyegye sika no, madan ne ka saa up to now. Ɔtumi ma mekɔ bank, ɔsɛ mesend sika no ama wo. Makɔtena bank two times, wansend sika no amfa ama me. Na ne sika no sɛ kita no a wɔde kɔ, wɔde kita no a wɔde ma wɔde adɛ na wɔde kan akɔ yɛ transit wɔ bank ansa adɛ na wɔmfa nhyɛ wo nsɛm prɛko? Me mehu ne sɛ kwasea buo na ɔde abu, because me mɛtwe mpena ma wo mu me kwasea na wo nsa ma ɛmɛgye me sika. Sika no koraa nyɛ me nko ara me sika, amanfoɔ sika bebree ka ho. Ayi, wɔn kasa yɛ mu no, wɔka sɛ wo sister sika nso akɔ akɔdi mu. Ɛberɛ bɛn na ɛbaa wo tirim sɛ kɔdan ka no, anaa wo sister deɛ no a ɛwɔ mu nti na akɔdan ka no? Ɛnyɛ me sister deɛ no ɛwɔ mu no, na me dan ne ka no deda ansa na ba ɛno nso ɛbɛka ho no. Nti ka no deɛ madan no afiti tam a ɔgyee sika no baa na me menim sɛ wohu sɛ seesei yɛato kookoo mu nti me menim sɛ yɛato kookoo mu deɛ ɔnya te kookoo no a ɛyɛ den a madam wode obi ka a na adwene papa wɔ tirim a wobɛtua nipa no ka but sɛ na ɛnyɛ saa deɛ ma me koraa me m'adwene baa so ne sɛ sɛ wafrɔdo nkurɔfoɔ bi koraa bɛɛ nnipa bɛyɛ tɛn nkurɔfoɔ no koraa na ɛmaa m'adwene baa so sɛ wɔnyɛ nipa papa. Wɔn na ɛmaa me huiɛ because wɔn na wɔkyee no. Na sɛ nka wo deɛ bosea no anka wɔ ɔboro wo na wɔntua ne nyinaa no na nka wonya nhuiɛ. Na megu so dan no ka but na mennim sɛ ɔyɛ nipa bɔneni saa. Me deɛ mefaa no sɛ wonni bi nti sɛ meboa no na sɛ ebia wonya bi a daakye wo nso wobɛyɛ dɛ wobɛ because me adwene bɔne nni me tirim ɛna mede yɛɛ saa adeɛ no. Ɔbaa pa sɛ wo ne no nyaeɛ na afei adɛn na ka dan sɛ bɔ dwene sɛ daakye Madam me mobɛware. ne no agyae ɛmboa me. Wo ne no gyaee da bɛn? Last year me ne no agyae. Me no La, four last years year deɛ ni. sɛ dɔɔso. Sɛ wo sere. Last year yi firi January abɛpem December yi. Madam Basha ɛmboa me nti ɛno hu kwa sɛ mentena ho. Ɛsɛ me me so menyi kɔ m'anim. Ɛnti bere bɛn na wohu sɛ ɛmmoa woɔ? Last year no time bɛn? Ɛna wodan ne ka berɛ bɛn? Ɛne berɛ bɛn na ɛtwa to a wodan ne ka? Ɛka no deɛ madam pakyɛw madan aa ɛbɛti by this time. Ɔdɔ ka dan menyi nni sɛ w'ani abere a wodan. Madam m'ani abere o. Menyi Ne nni. sister koraa mpo yɛ aware Nti ɔno a ankasa okay mu yɛ aware. okay wodeɛ sɛ ne yɛ mu biara ne yɛ nni hɔ. Ɛkwan bɛ sɛn na wofa so dan ne ka no yɛ me yɛnhwɛ na yɛn nyinaa yɛnhunu bi. Me Na me yɛnhu sɛ yɛ a na w'ani abere. Me frɛ no a na mabisa no sɛ Edem sesei sika no ɛnyɛ me nkoaa me sika amanfoɔ sika ka ho me nso me sika ka ho me sister nso sika a ɔde ma me sɛ memfa nyɛ ne dan sesei a me sister no sɛ ɔɔba nti seesei a no ɔmfa sika no ma me ɔyɛ ɔse oo sika no mɛtua Metua. Ebi wɔ hɔ me na metumi didi n'atɛm koraa wɔ hɔnom wɔ WhatsApp na mede asɛnde no na wahu sɛ m'ani abere nso still. Na sɛ wo ka da no nyinaa kɔyɛ phone so deɛ. Phone so deɛ. Na wo ara wonim baabi a wɔteɛ nim baabi a wɔfirie adɛn na wonkɔ hɔ nkɔdan ne ka. Sɛ me meyɛ ɔno ɔnka nokorɛ nti ɔntena faako. Sisei ankasa koraa me menim baabi a ɔwɔ ada sɛ ɔwɔ Gɔɔ so sɛ ɔwɔ Accra Sɛ ɔwɔ hefa? Nti me meyɛɛ m'adwene sɛ ɔkɔ han dan wɔ Nsawam Doblo. Nti hɔ na me meyɛɛ m'adwene sɛ mɛkɔ akɔhwehwɛ no but mesusuw ho kyerɛɛ obi na ɔse lɔre fare ne ade no ebia na mekɔ a na manhunu nti no mempɛ baabi mfa no mfa. Ɛna meyɛɛ sɛ mede no bɛba hanom sei. Nti wopɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛ Nsawam Doblo hɔnom no womfrɛɛ no ma no nkyerɛ wo baabi a ɔteɛ? Wonkɔɔ Baabi hɔ? a, ɛhɔ no deɛ makɔ hɔnom da. Makɔ hɔnom da but Menyɛ sure sɛ wɔte hɔ. Sesei yɛmmra wo sister deɛ no mu. Sɛ wei deɛ deɛ waa fa no sɛ woa wo sika koraa mpo na anka ɛyɛ ɔdɔ na akɔdiiɛ anyɛ bi a sɛ kaa maa wɔmaa wo nso wo ho sanee wo Ei anaa? ɛno deɛ sɛ Ɛhɔ ɔno na amma ɛsɛ nka ɔtua me me ka o nyɛ me na ɛsɛ mɛsan atua ne ka. Ei ɛnyɛ mo nyinaa na mo mo ani Daabi ɛno deɛ gyeeɛ madam yɛnyɛ ne saa o ei. Mo nyinaa mo ani agyeɛ no. Sɛ me me ba na mehyɛ pant nti no ɛyɛ sɛ nka ɔhu sɛ Na sɛ ɔbɛtɔ wo nso pant wokɔɛ ama na me. ɔno nso ɔno nso hyɛ boxer Daabi ne madam mpakyɛ ɛno deɛ supporter. yɛnyɛ ne saa. Ei ɛnyɛ ne saa sɛn? Sesei wo sister deɛ no na yɛmmra so. Wo sister sika sɛn na ɛwɔ mu? Yɛ ɛno nti megye di sɛ ɛno na aka woɔ. Me sister ɛnyɛ ɛno na aka me no. Ne ne nyinaa mmom deɛ aka me deɛ but ɛnyɛ me sister deɛ no nko ara. Me sister sika no ɛno mmom deɛ mentumi nkae sika pɔtee no. Ɛdɔɔso. Wode w'ani bubu a ɛbɛyɛ sɛ sɛn? Ɛno no deɛ. Wo sister no ɔwɔ ba da bɛn? Nyame adom a ɔbɛ this year ɔbɛba. Ne dan no wasi na nka wɔ sɛ saa bere wohwɛ a sika a wɔde ama no wɔ no ɔno no maame no wo sister no wɔ hɔ no onim sɛ wo dan ɛdan no wasi aduru sɛn? Ɛdan no mmom deɛ. Ɔno onim sɛ wawie? Onim sɛ onim sɛ mawie but ɛdan no aduru lentil a yɛbɛbɔ so but ɔde sika no baeɛ no ɛnyɛ saa wei no a saa tam sika a ɔde baeɛ koraa nka ɛbɛtumi ayɛ ho biribiara. Sɛ ɛyɛ den a wɔde reba a mo akyɛke biribi a mobɛyɛ nti nka wo sese a na nka ɛɛ saa berɛ yi wo sister no ba a ɔba no n'ani da so sɛ nka wasi aduru sɛn. Ɛne sɛ ɔno mmom deɛ nka onim ɔno onim sɛ bade sa mawie but obisa me Ei! a ɛyɛ a na meka kyerɛ no sɛ nipa no a ɔma me dua no dua no na me nsa nka nso mentumi nka nokorɛ no nkyerɛ no sɛ saa nipa bɛrima wei sei ne sika no ayɛ dɛ akɔ akɔdi ne hɔ nom mentumi nka nokorɛ no nkyerɛ no. Yoo mate. Ɛ ɛ bɛrima ɛdɛm paapa makye ɛn. Yo, good morning. Ɔhene Nampom te sɛn? Nyame adom sɛn? Mpakyɛw, sɛsiaa yi wonim ababaawa a yɛfrɛ no Akomaa? Ae, menim paa. Wonim no paa? Ae. Mepakyɛw, kwan bɛn so? Oh, it's my girlfriend. Ɔyɛ wo girlfriend, ayɛ sɛ woda so ne no wɔ hɔ mmoa? Yeah. Paapa, na adɛn na nka menim sɛ ɔbaa ne barima deɛ yɛn nyinaa yɛte, yɛn nyinaa yɛn ho kyere yɛn a yɛboa yɛn ho kwan bi so, na wɔaboa wo abɔ wo bosea nea ɛnte sɛɛ, na wɔse wɔrepɛ sika titiriw nkurɔfoɔ deɛ wɔ mu, na ɔhene, wayiyi w'aso sɛ sika yi wontua. Mpakyɛw mente dɛn na ɔka wobɛtumi aka. Me ɛyɛ Hello. Akomaa. Ɔte a wɔne wo teɛ no, wɔse wɔnim sɛ sɛdeɛ nka ɔno ne ho kyere no a anka wobɛboa no no, saa ara na wo nso wo ho kyere wo a ɛwɔ sɛ wɔboa woɔ. Wɔabobɔ bosea abobɔ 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 deɛ wode kɔ ayarehwɛ, kooko deɛ, adeɛ, nkurɔfoɔ sika, bosea, wɔgye ne nyinaa de ma wo. Nso afei deɛ ɔse fa sika no ma no na nka deɛ ɛda wɔmfa nkɔto a, asɛ akɔ akɔyɛ eh, kadeebo, wompɛ sɛ wobɛtua. Ɛdɛm, adɛn? Madam, Papa. Thank you very much ba ɛnyɛ sɛ mempɛ sɛ metua o, eh, it's like I wanted to pay her ba eh, in November na ɔda so na ɔsɛ me tua mefa ne sika ne ne nam ma no, na mesɛ mentumi afa ne ne nam ma wo prɛko because menni sika wɔ hɔ, nti mebɛtua no kakra kakra kakra, nti mewɔ hɔ na ɔkɔ eh, ɔfa asɛn akɔ eh, ka kyerɛ me sister. Na me sister se ok, baabi a na me brother wɔ wɔ Gɔɔso no, December, me ankasa mebɛkɔ hɔ, yɛkɔ hɔ a na yɛbɛfrɛ wo. Sika biara na yɛnya no, me ankasa mebɛfa sika no eh ma wo. Bisa no, the whole of December yɛfrɛ no, wamfa ne call. Na mefrɛ, na I call her sister in Accra, na meka kyerɛ no sɛ mefrɛ wo sister Rita no ba ɔmfa, nti no woyɛ frɛ no na ka kyerɛ no sɛ yɛrefrɛ no na no fa ne phone no. Ne sister no nso wafrɛ no wamfrɛ no mennim. Mesan frɛɛ ne sister no wɔn nso wamfa phone no. Then mennim deɛ na asi. So in this year, this new year na ɔfrɛ me sɛ o like adɛn nti a eh eh ɔfrɛ me a na memfa na sɛ tɛn bɛn na ɔfrɛ me na memfa. Ɛnyɛ yɛ na yɛfrɛ wo December na wamfa na ɔsɛ ne phone no asɛe na anaa ɔfa ne phone eh na meka kyerɛ no sɛ wo phone sɛe a adɛn nti mefrɛ wo na ɛkɔ nti ɔda so di m'asɛm na that day no ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛkɔ ayɛ adeɛ bi ɔwie a na ɔbɛsan afrɛ me. Wamfrɛ me till this time na ɔsan frɛ me ɔkyena eh ɛndora no na me hu ne miss call na me san frɛ no three times wamfa. Deɛ na eh frɛ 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 na yɛ pɛ sɛ yɛ eh yesterday as I call her no, just want to tell her that fine, right now no it will give me small time in February part of her money will be ready, then I will give it to her, but ontumi afa ne phone no ɛndora no. That's all. So ɛnyɛ sɛ ɔboa me na meyɛ nipa bɔne na mempɛ sɛ metua no ne sika. Sika wɔ hɔ deɛ metumi atua no, but like that December, like ɔba deɛ ɛnyɛ nyɛ korɔmpa yɛbɛtumi apɛ bi ɛma no. Enti Adam, yɛ yɛnsese yɛnhwɛ adeɛ. Wo wo wohwɛ a ɛka dodoɔ sɛn na wode ɔbaa pa yɛ a ɛwɔ sɛ yɛde ma no? Madam, Nyame ne nokorɛ, me on the top of my my head I cannot say sɛ this is the amount na na mɛka. Bɛ bra bi frɛ me, me sɛ yɛ Nana, ɔsɛ ɛka no yɛ eh, 132 something. What I will say is, ɔn sɛ in the relationship no, me menim sɛ wotɔn nsuo koraa ma obi a, you write it down there. Me menim saa, me me menim saa, but mekae sɛ na meyare da hospital na mepɛ sɛ metɔ aduro na ɔboa me, me koko asɛm nso ɛkɔ yɛ basaa na ɔboa me, but that 130 eh, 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 30 something thousand deɛ, menyɛ sure sɛ ɛbɛdu eh, that level no. Ae, nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a, wonhwɛ, sɛdeɛ wasi akasa yi koraa, akoma nyinaa atɔ yɛn mu. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a asomdwoeɛ bɛba, na yɛn nyinaa yɛbɛtumi ahunu sɛ ɛka no yɛ sei no, wo ankasa wo deɛ fa w'adwene bubu, wo ara wosese a, ɛka sɛn na wode no? Na yɛ, yɛ, yɛn settle asɛm no once and for all, Paapa. Hello. Hello, mepakyɛw sɛ wote me nka? Mete wo ka paa. Meka sɛ, Ɔno no na watena aseɛ na wasese, ɛna ɔsɛ wode ne wode ne ka 130,250 Ghana cedis, kane tete deɛ na ɛyɛ 1.3 billion ɛna ebi gu akyire. Ɛna wo nso wose wonkae ɛka a wode no, na mmom wokae bi. Nti sɛ wo ara wode wo tiri mu sese a, deɛ ɔde boa wo wɔ ayarehwɛ, deɛ yɛtɔɔ aduro, deɛ ɔde boa wo kookoo, ɛne wo ankasa kakra no a wokae no, woka bɔ mu a, ɛbɛyɛ sɛ sɛn? Na me sɛ at the top of my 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 head no mentumi aka wei sisi a, but with like if you can send me uh, the breakdown a, then na yɛ nokware wɔ inside a, I can point it out. Then na nyɛ nokware ana, then na maybe odi like maybe me ni, I don't know the breakdown, but that one point like. 1.3 titi sika no na ɔka billion no, menyɛ sure, I'm not sure. Ɛn oh paapa, wei deɛ nka woka bi a akoma. Madam. Wɔse wɔnkae ka a wɔde woɔ, enti wɔse sɛ wobɛtumi akeka bi ama no ate a, wɔgyina afidie no so. Wokae bi, bobɔ din maako maako, yɛ deɛ ɔde brɛɛ yɛn yi, wohu sɛ yɛ koraa yɛbisaa sɛ ɛ sika no deɛ woatwerɛtwerɛ na wobɛkae deɛ ɔde maa no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛkae n'adwene na yɛn nyinaa yɛahunu deɛ asɛm no da. Adam. Mete o. Adam. Adam. Mete o. Wo se wonkae ɛyi sika no, sika no nduru saa. Sika bi a wogye yɛ biara, sika no metwerɛ. Matwerɛtwerɛ. Ebi yɛ 15,000, thousand. Wankasa wobɛkae sɛ ɛɛ saa kookoo no kura mpo na ɛkɔ kaa ɛhɔnom no, bɔda no so no. Sɛ wokae sika dodoɔ a yɛkɔdii mu. Nti sika no me me membu o. Sika no kura interest kura mpo wɔ mu. Ɛboro saa. Nti sika no ne nyinaa no no. Okay, fine. Me, mostly no, there are some issue we can discuss on TV. But na woyɛ wo account no, okay, sɛ sɛm na wo sister send sika by no, na wo sɛ nso nifa 10,000 mi deɛ ɛ ɛ ɛ ɛka ho no, wayi saa sika nso firi inside. Sika bɛn? O bɛ firi ho. Wo bi me werɛ fi na sɛ ahɔ sɛ sika no koraa mpo no, o dɛ fine. Menyii saa sika no mfiri mu a, saa sika no koraa mpo a ɛwɔ mu no, loan no nso sɛ loan wɔ mu. Loan no nso sɛ interest nso ka ho. Eti esi a me nso mede saa interest no nyinaa bɛka ho. Dabi, ase na meka no, me se na woyɛ wo calculation no, na me se na wo se that Me calculation na mede aba. Enti wo nso paa bɛtumi ayɛ saa calculation na wo nso wode aba. Te saa sika no afiri mu. Madam. Magye loan ɛna mede ama wo. Enti loan interest wɔ mu. Enti wobɛtua interest no nyinaa nso aka ho. Madam. Megye sika no nyinaa, megye megye sika no. Hu sika a wagyegye nyinaa no, ɛna maboaboa no a mede agu hɔnom no. Enti bra na bɛtua sika no. Why? Woabu me kwasea. I'm not talking to you again. I'm talking to the person who called me. Madam. Ɔbaa pa, eh, paapa mepakyɛw metie o. Please, this kind of banter between the two of us no, to me no, ɛmboa. Ɛkwan a yɛbɛfa na metua ne sika no, yɛnka saa asɛm no, why? Ok, paapa, ɛneɛ yɛda ase sɛ woakora woagye no akoma pa mu. Sesei no, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛhunu sika korɔ a ɛwɔ sɛ wode ma no no, nka yɛbɛpɛ sɛ nka yɛbɛnya wo, na wo nso woyɛ wo deɛ, wo list no, na wode ba. Ebia mekae sɛ me ɔgye megyee one Ghana, mekae sɛ megyee two Ghana, mekae sɛ megyee three Ghana, na wo woakeka wo deɛ abom, na afei yɛabisa no sɛ, Maame, sei na wo wo ɛɛ ɛɛ Agya Kwame Duvɔ wɔno nso ɛreka nie, ne yɛate afiri mu, na yɛahwɛ sɛ abotɔyam bɛba na ɔbɛgye a, paapa, na yɛde ato deɛ ɛda na asomdwoeɛ aba. Enti da bɛn na yɛbɛnya woɔ, paapa? Okay, deɛ na wobɛtumi ayɛ ma me ne sɛ, eh, list na wode ma wo mu no, ɔbɛtumi afɔwɛde me na me edit list no na yɛho deɛ na yɛbɛyɛ. Na sɛ wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wo ara deɛ wonkae bɛtem koraa wɔ wo tirim, bosea no a wogyegyeeɛ no nyinaa mmoa. Dabi, hunu sɛ this is a surprise call, wate aseɛ? Be for her no, she sat down for several weeks and plan and wrote those things down, wate aseɛ? Nti they can't give me that list now no, na I will just say ABC, wate aseɛ? Nti no, ɔsɛndi ma me a, no nso I will edit it, then we come to the final one. But what I want to say ɛyɛ sɛ, I don't know what he told you people, but me, my relationship no, me discuss here wɔ abɔnten, wate aseɛ? Oh, dabi, wa ɛno koraa deɛ ɔmmɛka relationship no ho asɛm sɛ sika no ara na hia no. Ɛɛ, na me se Wuni hɔ. Wofaa me na amboa me. Wo waste me time 4 years. Wo ama me hwee nti me me ne wo ni hɔ no mu biom krakye. Me ne wo ni hɔ. Me sika na megye. Me sika na gye interest ne nyinaa ka ho. Ɛgya ayi Duvɔ. Madam, this banter, I don't want it. Anyɛ yɛ akora yɛmpɛ asomdwe nti, ɛno nti na yɛtie ne deɛ I don't no. want banter. They say I owe her, and I say yes, I owe her. I will pay her. So that one, I nani yɛtina 4 years and so on. That one no, ɛnfa sika afiri beebi aba. Papa, yɛate. Ɛno nti deɛ woka no na nka yɛbɛpɛ sɛ an wobɛba na yɛn nyinaa na nka yɛatena ase na sɛ yɛfa wɔde ɔno ne list na ma woɔ na wo mmom ayɛ de te no deɛ, nka woa wokaakae wo tiri mu yɛ wo deɛ baeɛ a, na nka ɛno mmom bɛboa paa fi sɛ ɔno deɛ wɔkae. Right now no, mentumi aka kyerɛ wo sɛ ABC because I don't want to commit myself, wate aseɛ? Enti yɛmma wo nkɔpem da bɛn na yɛ saa list no na nka wo ba a wode aka ho aba ma yɛn ɔhene na yɛmfa nto deɛ da na nnipa yɛnsa hwee o paapa. Mate. Ah, mepɛ sɛ mebisa sɛ saa 4 years yi no, anka wokɔgye sika no wɔ bank a, anka wonim interest anka wɔ ho? Interest anka wɔ ho? Nso wobɛtua interest no nyinaa ka ho, why? Madam, what you say, on say me no, I respect you. That's why, because this what you have been doing anytime that you person you can't see asɛm no, nneɛma foforɔ, nneɛma foforɔ, asɛm foforɔ no bɛ di aba na our talk will end in will end prematurely. We asɛm no mempɛ, nti no, list no is to come. Then I will edit. Then the person who call me, I say, "Nana, Nana J, I will get in touch with him. Whatever happen, he will inform you." Eti papa, sɛ yɛnhwɛ w'anim da bɛn sɛ yɛmma ɔba ayi akoma nkasa biem nti sɛ yɛne wo mmienu sɛdeɛ wagye no akoma Ɛna pam. Me say, asɛm na meka no ɛyɛ sɛ me say list to come first because me ntumi aka sɛ, oh, list to bɛ ɔkyena na ɔkyena next. Let the list come, I will edit. Even if I edit today, either today or tomorrow, then I will tell you the time that I will come. The list to come, let me edit it, then we know what happen. Yo, ɛdɛm yɛate, yɛda ase, yɛda ase paa ne wo brɛ na wagye yɛ akoma pa mu nso na wo ne yɛn akasa. Megye di sɛ ne kwan so ano no yɛda ɛdɛm ase. Maame, asɛm o, ɛda. Maame, ɔyere yere. Papa. Ɛna deɛ wahyia. Nyame wɔ hɔ. Ah, wahyia. Nyame no ane yɛ boafoɔ, Nyame no ane yɛ boafoɔ. Okay, wama me kwan deɛ, ma menka biribi kakra ɛmfa ho. Ababaa yi de akoma akoma ɛde n'akoma akɔhyia ɛdɛm ama wadi ne dɛm sɛ wotie ma asɛm no a. Ɛda wawura pepɛn Ɛɛ, Ɔmmerante berɛ mu na awura pe. Afei na nka meesua. Nti agya wobɛkɔ studio akoma rapaholic. De n'akoma akɔma ɛdɛm ama ɛdɛm adi adi ne ne dɛm. Dɛm kɛɛ bamokyɛ montwerɛ saa yie, ɛda twerɛ na ɛde agye sɛ de wokɔ studio. Mentwerɛ ho. Agye sɛ de wokɔ studio na akɔ record wo rap ano no o. Ɛnyɛ asɛm ketewa o. Elder the Rapaholic, sɛ wodi foforɔ a yɛde ama wɔ no. Akoma o, first time a wahyia bɛrima sɛ yɛtwe mpena na adane awadeɛ ni anaa? Ah. Bàtò wei de anya awale ɔfɛ na na sɛ biribi saa. Aha, na mene sɛ o first time a wahyia ɔdɔ a ɛdi kan ni anaa? Daabi, bɛti mi ankasa asɛ mikita akoma pa, nipa yɛ mmɔbɔ ntia. Aha, mahu saa, nti wei yɛ ɛnyɛ wo first time o, ɛnie ɛnyɛ wei nya deɛ ɔbreak wo virginity mu a. Aha, nyɛ deɛ ɛdi kan ni. Megye ne di ntia. Saa na waware pɛn? Daabi. Wowɔ mma? Ɔba baako. Wowɔ ba baako, okay. Elder. Okay, maame, afei na meba m'asɛm no so. Na akoma de n'akoma akɔma ɛdɛm baabi a aduro yi no, ɔhu sɛ sisa yi menim sɛ na awareɛ na nana ne kɔn do. Baabi a wohyia nipa no, ɛwɔ sɛ wohu nipa koro a wohyia no. Ɔse Facebook. Ah, nti elder apɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ? Deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ ɛde Facebook yɛnhyia nipa wɔ hɔ. Oh, yɛhyia nipa wɔ hɔ. Na baabi a wohyia nipa no, ɛna mekyerɛ sɛ ɛno na kyerɛ nipa koro a wahyia no. Ee, na elder, obi so ahyia obi Facebook ama dɛdɛɛdɛ o. Ɛhɛn, ebi yɛ dɛdɛɛdɛ. Dɛdɛɛdɛ, nti ebia ne ti na anyɛ yie. Ɛne ɛma me nwie hɔ yi, hwɛ, ɔhu sɛ me no mehu sɛ sister yi ne kɔn dɔ awareɛ na ɔɔpɛ awareɛ. Saa adeɛ no ɛha mmaa no bebree. Adeɛ a w'ani gye ho na wɔpɛ no, woanhwɛ yie a, deɛ wɔn nsa bɛka no wobɛsu, because adeɛ no wahu sɛ wopɛ, wopɛ, wopɛ. Enti wo ne wo ne ne nkɔmmɔdie mu no ma ne hu sɛ sister yi n'ani gye awareɛ ho. Ɛna wohwɛ ɛdɛm nso a, sɛnea aberanteɛ no gyina soɔ na wɔyɛ bɛrima a wɔgyina soɔ. Ɛda wɔ bɛrima. Ɔwɔ bɛrima. Ɔyiri fie paa. Oh yes. Ɔyiri fie ne mu odura kama. Ɛno nso deɛ TikTok. Yɛ ana maame no mo ani gye ho Ah, TikTok. sɛ bɛrima a wɔgyina so saa no. Ane. Ah, Yɛ ana mo pɛ. Enti sɛ hu ne saa no a, na mo awiewie Na yɛ biribiara. agɔvɛ. Na yɛ agɔvɛ. Enti mimi ho sɛ akɔmaa hawa sɛsi a wakɔ wura mu no, ɔma awareɛ no ɔdɔ no di n'anim Na elder. ɛkyɛn adwene a yɛsɛ nka ɔdwene ho. Wayɛ bɔne sɛ me kunu wowɔ kookoofuo ɛsɛe, wohia mmoa, mede aboa wo, woyare, wohia mmoa, mede aboa wo, sɛ nka wei deɛ nka nyɛ Rita ayɛ bɔne. Ei. Ei, akɔmaa wayɛ bɔne. Adɛn nti na wanyɛ bɔne? Mahyia bɛrima a Facebook sɛ me ne wo bɛware. Wonwaree me. Nti ɔyare a mo mfie no. Wonwaree me na wo yareɛ. Me nua a ɔwɔ aburokyire sika a yɛde yɛ agyapadeɛ ama fie ama abusua. Memfa mma wo sɛdeɛ ɛbɛnti. Memfa sika no mma bɛrima no sɛdeɛ ɛbɛnti. Ɛdeɛ bɛn, ɛdeɛ bɛn dɔ nko ara, ɛdeɛ bɛn anika nko ara na woanya wɔ aberanteɛ yi ho a enti yɛde wo akɔwie sei? Obi pɛ sɛ ɔtoto bɔmb, ne kɔn bɛdɔ nso wanya. So wɔte, so wɔte nkyɛn yɛ Ɛyɛ serious o. Enti na meka sɛ sister no wanyɛ ne yie, wayɛ mfomsoɔ. Nti nka ɔbɛyɛ saa adɔeɛ no a, na nka ɔmfa ɔno mmom sika nkɔ. Ah, Na nka na wɔbɔɔ ne kaa, na nka wafa n'adeɛ. Ɛhɔ ne asɛm yi. Na nka ɛnyɛ obi sika. Dabi! Sɛ anka ɛyɛ ɔno ara ne sika anka ɛnha me. Sɛ ɔyɛ adwuma na ɔno ara wɔ ne sika na ɔno ara de ne sika na wo sika a wonni bie wotumi kɔbɔ bosea. Atra hyeɛ kɔfa wo nua deɛ. Sɛ nkurɔfoɔ bosea yi a yɛbɔ yɛbɔ yi woakɔbɔ bi sɛ mede akɔma Edem sɛ wɔse mewɔ kookoofuo wɔ ɛwɔ ɛyi yɛfrɛ gɔɔ so. Na ɔtua nsiho no. A wonkɔ baabi a kookoo no wɔ na wɔde n'ano fa wo ho na wokukuru sika nte sɛɛ ma aberanteɛ yi. Ɔde picture kyerɛɛ no. Na foto deɛ sɛ nyɛ na. Ɛnɛ deɛ mama baabi a wobɛwura biara wobɛnya foto de akyerɛ. Enti sɛ ɔde foto kyerɛ no a, no ne nkyerɛ sɛ nea aberanteɛ no reka no yɛ nokorɛ. Hwɛ ɔho, mmarimaa no bebree adwene a wɔde nam de didi mmaa no ho no, ebiara ni o. Ebiara ni. Ebiara ni. Aberanteɛ yi a yɛhuu no yi, ne suban ara no no. Mennim no da, na ne suban no no. Saa na w'adwene yɛ wo anaasɛ ah. kakra yi a asie nti a na wapɔne ho de aka asɛm no. Ah, yɛhwɛ ho bi wahu. Sɛ yɛnni ho adanse a yɛtwa ho baabi. Na yɛde ayɛ adanseɛ. Yɛde ayɛ adanseɛ. Saa. Deɛ wɔde ayɛ ababaa yi kyerɛ sɛ mhm. ɔyɛ obi a ɔdidi maa ho. Na wɔn a wɔdidi maa ho num wɔn din. Dabi. Yɛfrɛ wɔn kokotako. Abɔ twi di kɛseɛ paa o kokotako. Ɛna so wahunu yiri fie paa ne ne fɛ ayɛ. Wɔayɛ kokotako. Kokotako. Odidi mmaa ho. Wɔdidi mmaa ho. Wɔde n'adwene na edidi mmaa ho. Ɛna ɔbaa no nso pɛ awadeɛ nti wama n'adwene mu ana hɔ. Ɛda koko nyɛ kuma na egu hɔ yi o. Ɛyɛ ɔda wonom nsuo. Afia. Ɛnti sɛ sɛ wopɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛ wo mpena anaa wo ba wɔhia mmoa nti wo mmoa no anaa. 1 billion. Ah sɛ kakra nkakra wampagya mmom. Me deɛ menyɛ. Ɛ woyɛ sure sɛdeɛ osi ka wo ne wɔ fam sister menfa w'asɛm. Menyɛ me me w'asɛm wei deɛ menfa. Billion. Ae me nsom kyerɛ sɛ. Billion. Ɛda sɛ wote me deɛ menyɛ. Yɛne afi yɛne afi ana ti fie ha yɛnim sɛdeɛ osi kasa. Asɛm no na ahia no anaasɛ ayɛ deɛ he. Ɔka sii ne tiri ase. Ɔka sii ne tiri ase. Maka asɔre menyɛ. Maka asɔre. Ɛyɛ, ɛne ɛne ɛfɛ si waa. Dabi, girl no ankasa no yɛde bɛdi no. Ah, adɛn? Wonim no? Maame, yɛde bɛdi no firi sɛ ɔbaa kokodurofoɔ tumi firi hanom kɔ Aflawo. Na ada Aflawo kwan wa? Bɛrima a wɔhyia no wɔ Facebook. Ah, na adɛn sɛ obi hyia obi wɔ ayi Facebook, UK, US, otwa tikiti ma wanka ayi wonkɔ? koraa mem o, Abuakwa. US wonkɔ? Abuakwa koraa mem. Matra Abuakwa. Menkɔ. Matra Nkran. Facebook. US wonkɔ? Menkɔ wama. Yɛ no. Facebook menim no. Menkɔ. Obi a wohyia no wɔ Facebook tumi sesa wo ho gu kaa mu tam wo bag kɔ Aflawo na akɔyɛ no wama ɛ nti wɔmfa no sɛ wɔkɔeɛ no ne sika yi tɔ Aflawo nsuo nim nsuo no de kɔ. Meda ase. Condemn. Ɔhene yere, na mepatwɛ wabisa ne capital aka nkasa yɛ sɛe 3 billion akyi no okura sɛe na de yɛ adwuma. Wei 1 billion pɛ ne kɔ 1 billion. 1 billion na ɛkɔ. 1.3. 3 billion. Ɛna mpatwɛ ne deɛ ɔde yɛ adwuma sɛsi a no nka wobisa no maame a nka mpɛ paa. Okay, na ɔsɛ ɔpem adeɛ nti gye sɛ mbisa no sɛ ebia deɛ aka a wɔde kɔ kwan so anaasɛ na ɛno deɛ sɛ nyɛ hwee. Because ɛyɛ hwee paa. Dabi sɛ ɛkɔm wɔ mu aduane ketewa bi a ɔbaatan tumi de aduane no ma ne mma ne ne kunu na ɔno ankasa da kɔm o nti ebi nie ebia na ɔni bi ba deɛ ɔwɔ no ɔde aboa ne. Kyɛ saa mo abɔ nnwom bi mama menim sɛ wobɛkae deɛ wɔse mm, ɛyɛ wɔdɔ asɛm kya kumkum kya mm, ɔno anam ne ne bɛwuo kya kum kum ka mm, ɛyɛ ɔdɔ asɛm mama wode ɔla mu paa ti ma ka asɛm wei yɛ fɛ no ɔdɔ asɛm ɔdɔ asɛm o eyi mi kyɛ sɛ mi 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 ho mi koraa te abaya fɛfɛ obi du odu ewu ɔde obedi ne dwa na ada yi wɔn ha sɛ wɔgyina hɔ ma maa kyɛ sɛ adwoa mama three ɛyi one point something billion sɛ ɛnyɛ ɛmɔ obi. Mama aberanteɛ no hwɛ aberanteɛ nyɛ aberanteɛ deɛ sɛ ɔna da so ya. Ebi wa no ɔyare o. Mebatwa koko yɛ da so yi sɛ wei yɛ Facebook koko anaa ɔno ani koko. Ɛsɛ foto a yɛde kyerɛ no no no. Dabi wei koko wei yɛ fe ɛda wei. Ara yɛ Facebook koko deɛ wa real koko. Oh yeah wei ko. Ah wowɛ koko a obi ahyɛ da ɛde te ɛde kalɛs egu so mama anyɛ na da so yi ɔyere yere. Menim wa wa ala walayi ala walayi. Papa yi koko yi deɛ. Wɛ ma kò hu sɛ deɛ sɛdi awurade ai ai ai. O se deɛ na wɛ ai koko wɔ hɔ. Ah ma ɔyere yere koko koko a mama yɛ ama ne colours ɛda wo deɛ hwɛ colours yɛ de egu soɔ yɛsɛ dadi awurade nyankopɔn ɛne wakɔ da koko so yɛde no ato koko soɔ wodeɛ ma ma hwɛ baako na ma wo camera ni wɔ hɔ anaa. I refuse to see. I refuse to see. Mama adi hwɛ wei. Ma hwɛ koko wei no. Na hwɛ deɛ ɔda soɔ no. Momfa deɛ ɔda soɔ no mmra. Na yɛn hwɛ adeɛ. Yee! Artificial koko. Ẹ sẹ o pẹ sọ kyerɛ sɛ brɛ. Ma hwɛ aha ma hwɛ hwɛ koko so aso. Aso dɔ sɔ wei. Aha kura na ehun sɛ yɛ artificial. Wei na ehun sɛ yɛ artificial. Ɛda sɛ deɛ koko na esi. Koko dua yɛ da nso se. Ee ɛda deɛ deɛ koko na nso saa. Koko ni sɛ deɛ sɛ yɛ green no mama. Awurade Nyankopɔn. Na akoma bɛn nko a ma deɛ mpɛ sɛ meka ne nɛ ne sɛ ɛni da hɔ kyɛ mpaebɔ obi na ani da hɔ ma onyini kyɛ kyɛn obi ɔbɔ mpae ti nea nananom nyini kyɛ ɛda wɔ hɔ yi mpaebɔ wɔgyina mu 24/7 menim yɛde bɛkɔ prayer camp no akɔhwɛ nanso ne nyinaa akyi no ɔkasa sɛ ɔhu sɛdeɛ ɔsika no no ɛne da hɔ ma wo ne bɛrima na ɛteɛ womma ne sika womma ne sika ma na menim yɛne yɛaware yi kora menim sɛ ɔyere kɔ ahokyerɛ ma wobɛtumi anya 100 million 120 million 150 million ei yɛkora yɛawadeɛ mama me me yere me nkaa dɛ ɔmaa me tu tu ta ɛna ano me se ɔkɔmaa me mekɔgye ne sika 500 Ghana cedi me se me anadwo kora na ɔnyane me anadwo 2 o'clock wɔsi me sika no 500 ɔkae me ɛdɛ mede hyɛ napa ho mama na watumi aboa bɛrima a ɔne ne twe mpena one point something billion pakyɛ waboa ne maame sɛe ɔno mu okura sɛe Dabi, ɔdɔ sɛbisɛbi, ɔdɔ nyɛ gyimi. Ɔdɔ yɛ nyansa. Ɛwɔ sɛ yɛhwɛ saa ade yie. Mama, deɛ nti a meka no sei ne sɛ, nyɛ wei nko, me ne wo ka sɛ obi retie yɛn, ɔno nso hyɛ mu. Kɔfa brɛ me, kɔfa brɛ me. Hwɛ aberanteɛ kwan a ɔfa so a ɔne gay yi kasa. Ɔhu sɛ maa sɛ nyɛ wo koraa ne bo bɛfu gay no o. Ne bo bɛfu no. Ɛɛ mpakyɛw ka borɔfo borɔfo no deɛ menhyɛ da nte. Ɛnyɛ ɔno na ɛfrɛ no, Nana Agye na ɛfrɛ no, ɔpɛ sɛ ɔhu sɛ asɛ ɔprovoki no, asɛ ɔyɛ obi a n'ade borɔfo. Mama doctor, medical doctor na na ɛkasa saa no. Medical doctor. Ɛsɛ sɛ borɔfo no wɔ mu no. Medical adɔktafoɔ pɛ borɔfo ka. Mama. Awurade Nyankopɔn. Medical farmer farmer yeah. Wɔyɛ farmer wɔyɛ farmer doctor wɔyɛ farmer doctor. Ɛnna ɛmo yɛ ne medi medi farmer. Medi farmer correct one. Ɛnna edi ade bɛ ma no no. Ɛdɛ medi farmer wa wa wɔkyɛ sɛ wadi ne dɛm ankasa. Wadi ne dɛm. Mama mmarima ɔmo nhwɛ mmaa. Wɔn sisi mmaa na wɔn no mama ɔwɔ akoma pa sɛ adeɛ ɔde bɛboa wa ayɛ sɛbisɛbi ɛna ɛne ɛba no sɛ yɛnkɔ mpa so deɛ a ma ɛnyɛ w'ani nto nkyɛn na ɛhɔ nso hia na mekaa sɛ ɔbɛbisa no wɔammisa no na ɔsɛ ɔbisa no sɛ ɛno nso mmɔdemmɔ no te sɛn mama ɔhuri so so a wɔwuri so so a so wɔn akɔ homa nipadua na wɔyare ama na maa sɛ adwuma no maa si yɛ yɛ fi baabi mesra kɔ baabi mama condemn mesra wɔn ba condemn wo kasa firi baabi experience o condemn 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 ɛyɛ. Mede obi bi aso sɛ ɔgye berɛ ma yɛkɔhwɛɛ video no ɛbaeɛ. Me, deɛ bi a medi kan ɛkaeɛ no, asɛm a medi kan kaeɛ ne sɛ mmaa no bi akokoduro no, ɛse mmarima pempem akokoduro o. Ɔbaa baako, watumi ahyia barima wɔ Facebook, ɛna barima no se o, me wura, wo ho yɛ me fɛ, nti agya, mete afraho, bra na bɛsra me na ababaawa wei afa kaa akɔ Aflao akɔ akɔhyia bɛrima yi. Nti no susu ampa ara sɛ wokɔ na Nyame mpɛ bɔne na agya wokɔɛ na woamma biom ɛ, anaasɛ kaa no kɔnya accident ɛ, na woyɛ no dɛn? W'awofoɔ anaasɛ w'abusuafoɔ wɔn kɔka wɔn asɛm sɛn? Anaa wokɔɛ na bɛrima no nso yɛ wo biribi a, anka ɛno nso ɛ? Ba oh, yɛn sista wei asɛm wei deɛ wayɛ ade like akokoduro kura no wayɛ ade. Mema no more piafo because akokoduro wei deɛ me menyɛ bi. Akokoduro wei deɛ mehu bi da. Mehu bi da. Sɛ watumi ahyia bɛrima na wɔn keka se nkurɔfo hyia mmarima wɔ Facebook anaa mma wɔ Facebook na wɔn akɔ akɔhyia na sista wei deɛ n'akokoduro yi deɛ menhyia bi da. Afei na bɛrima no atwi w'agyi na bɛrima no si kookoo ho nsensɛm anaasɛ ɔyɛ kookoo nea ɛkɔfa he kɔsi he na ɔde wo sika kɔhyɛ mu na ɛkɔfa he kɔsi he. Picture yi a Abaamua yi sɛ ne maa wo yi nti akwadaa a yawo no ɛnnɛ koraa no ɔnhu picture wei kɔ bɛka sɛ ah picture wei deɛ sɛ deɛ ɔkɔtwen because yɛka real kookoo a kookoo nti sei sɛ kookoo aso a kookoo dua ɛnti sei ɛyɛ editing ɛna megye di sɛ the way a abadwafoɔ no ka sɛ ɛyɛ AI na agya ɔde ayɛ yi deɛ because Kaplani eh kaplani baabi o. Ba ababaawa no deɛ ɔwɔ akokodwo. Wei saa picture yi a ɔde asɛne yi a ɛde asɛne ni. Akwadaa a wankɔ sukuu koraa ohun kɔ ɔbɛka sɛ ah ma ah me nua picture wei deɛ ɛyɛ fake. Ɛna wama bɛrima yi de picture yi adaadaa wo ara ma sisi ano bɛrima no agye wo ho sika. Wo ne no atwe mpena o sisi ano ɔne no atwe mpena mpena no twe ne deɛ ɛnyɛ abaaso. N'agya, sisi adeɛ, ɔno ahu sɛ mfasoɔ biara nni ho. Understanding girlfriend, sisi understanding girlfriend yi deɛ, sisi ano wafɔgɛte nti ɔpɛ sɛ ofim n'agya. Nti sisi ano ɔse bɛrima no mfa ne sika mmrɛ no because one sika no ɛnyɛ ne dea, ebi yɛ ne dea, ebi yɛ ne sister dea. Nti no yɛn nso deɛ, yɛne bɛrima no ɛrekasa. Agya, obi a watumi ahyia obi wɔ Facebook akɔ akɔhyia no wɔ afrawa yi deɛ, ano ɛden, ano ɛhye. Nti no, yɛne abamuwa no rekasa, sɛ ɔyɛ papa o, sɛ ɔyɛ abamuwa, yɛne no rekasa na agya, sika a ababaawa wei atwerɛ de list aba ha se a yɛ ɔse yɛngye ma no no, na yɛtumi ayɛ dɛn? Agye. Mmaa no, yɛsrɛ momfa asɛm wei nto mo ho fo. Na mohyia obi wɔ Facebook, ei, akokoduro wei deɛ, ɛsen biribiara o, ɛsen biribiara. Na bɛrima ka kyerɛ wo sɛ bra mete afraho na wafa kaa kɔ hɔ. Nti yɛmfa asɛm wei nto yɛn ho fo. Yɛ afei na yɛhyia nkurɔfo wɔ Facebook na afei na wɔn keka keka no. Talking stage foɔ yi. Afei na wɔn keka keka no. Momfa asɛm wei nto mo ho fo. Momfa nto mo ho fo. Na obi kɔeɛ ɛna waba. Wanhwɛ a wokɔ a in case na wamma. Aha na mede mo ɛbɛsi na meka wo sɛ aha ɛgu so ayɛ Emergency Ghana TV ɛso subscribe na like na fa wo comment nso ɛbra comment section no ase ɛdin a megye so ane kɛtwe maame ɛse ɛne sen yɛbɛsan nso adi nhyiamu ɛwɔ ha biom ebusua.